won mo hodom no wo mo ewo afia no afahye bia wato din Odwira na Odwira afahye no wonom ahye ho fa eno echi no odene wo asare achi ahene otoso mensa wodi ne si adwa so wo hene no wodi fie num wo makani afahye no nyina bom ahye ho fa Nananum ni adehia wom ewo Dawu Akuapem wom nyina eka won ho bom adwabo kese ase a wodi edi Odwira afahye ma no ye fe na wonam so edi pu kompohwe mfinhia enuma ode ne ho asare achia he na otoso miensa etena Dawu Akuapem akonwa no eso adwabo etwetwe ani ntini bebre efi mpotem ho ebai mrahye bedwani owo okere abatom pesua so onabo dan boche epoe mantem so afo onabo erikwachi dafo okere DC Honorable Daniel Kenneth Hajia Alima Mahama womunyina de wani munyam kota dwumedie nechi ama ne ye krabehwe ode no ho asare achia hina otoso miensa enam sa akwanya no so echeche dwumedie pa wadi ewo na mamuo ene na penso ade aboa enhomasua sese no education fund no ye yisu no in a very special way la ebo amofra no enunti mo amobetie mo hwe form this year no yetminya agege 10 Dawu yenya bi kwada na ka no say me pada o manya cho say baby edu no o say enya ede nkabom e adwuma wo kom ha we semetim we si won aka me no me pa mo cho ados wo kom ado ya ehwe won sese etia sese e fe keke say nyina yete ha enti mesia say the woman ye bepe nkabom abakoma na de asumdwe ne bibia aba Honorable Dankwaku botwe nso efa akwanya nso ede to na de hye nenim se obehwe no wayeye akwan bibira sese wompotem nso ede ama wo mo na nka se kasese ayani age se yanya amanfro sanfo enchedwa amahi chungwa so ekwan no ekon sabe be na nka se akasa aka contractor so waye bibia kire se enya ade obetima ye adwuma no enti regional minister wa ha yadi nkomo afiwe enquiry na contract ya je freezem filapa ekọ na banyi ekọ aboa a ekosi achichisu no biomis yeso benya contract the same contractor na oye asere ma ekosi kuti ase sakali na so ya DC ye wompotem Honorable Daniel Kenneth enso ekasa fampuntu nyuma bebre a MPP aban ba e waye eho nana district assembly minister ha ya be needs assessment with the woman ha nana ya rank here no ade anam se ehia mo pa another teachers quarters for Methodist basic school esa za mo be say teacher fun china ha na what me boa se nana ya na grade 10 with one teachers quarter ya ka say nana there is new teachers quarters ama the woman our Methodist school epoe mantem so afo Honorable Eric Kwachi dafo enam akwanya no so abo ohempopro wompotem ode no asare achia hino toso mensa abaso nana mo hemfo no muna mugina oman nanim ani twedi ampo ene nana no mo akono edi nsawoso maye enti se koba se manso abakonwa no ho a na makro ne mpuntu no ato sini nana mebo aso babaso papa na womo kro mo ehihi mo no omo hwe nana asare achia hene a otoso miensa omo hwe nana motuo no munsu ya the first time na me say what to do all the time out